wɔ bɔɔla no so saa no a, ohuu sɛ akwadaa no nwuiɛ no, memfa no sɛ ɔno nko ara po na ɔkɔeɛ a, ɔyɛɛ dɛn na ɛtumi bɔɔ amaneɛ, ɔfaa fon anaa ɔtoo huu anaa ɔyɛɛ dɛn? Ɛna mente aseɛ no sɛ ɛtumi ma nnipa ba hɔ saa no. Ɛberɛ a ɛbaa saa no, ɔne wɔn ne ekuro no nhɛ da nware bio nti ɔtumi yɛ ma. Okay, okay. Nti saa na ɛkɔbaeɛ. Aha, nti dede no baeɛ na nkurɔfoɔ hyɛ aseɛ ɛreba hɔ. Yeah, dede no baeɛ na yɛ sɛ nipa pie a wɔn nyinaa ɛbɛ ɛbɛgyina ntɛm ɛboa ma akora no wɔn ntumi wɔn nsa ntumi ka no. Nti apostle no n'asɔre no ɔyɛ no wɔ hefa? Wɔyɛ no wɔ ɛɛ sɛ wonim aha yi paa wofiri ɛyɛ nyinahini ɛɛba a baabi yɛfrɛ hɔ Kofoɔ camp Kofoɔ's camp Kofoɔ's camp no ɛne bibie no nhɛ da nware saa. But ɛhɔ no nyinaa yɛ Ashanti region deɛ. Na bibie no yɛ Western. Nti na ɔwɔ asɔndan anaasɛ ɔwɔ sukuu dan mu anaasɛ wahɛ da abɔ ɔwɔ asɔndan a ɔte mu? Ah, wɔn sɛ hɔ no yɛ prayer camp. Na prayer camp no ankasa me no ɛnɛ ankasa no ho ɛdi firi saa memenda no bɛsi nnɛ. Nyame anim nokorɛ ni, nsɛm a ɛsisi me mpɛ so ayɛ so a because ma ma ha yi ara na ɛnora Berekum Chelsea wɔn bɛtwam akɔ a akorɔmfohwɛfoɔ to hyɛɛ wɔn so a ɛmaa player baako kura wo nti ɛnɛ polisi commander foɔ wɔn firi Kumasi bɛsi Nkawie Nyinahini ɛbaeɛ a me ara na medi anim a yɛkɔyɛ saa nhwehwɛmu no nyinaa nti ama mantumi antu m'anammɔn ankɔ Kofoɔ camp ankɔhwɛ sɛ asɔ ɛyɛ asɔrdan anaasɛ ɛyɛ apata bi na wabɔ anaasɛ ɛyɛ sukuu dan ɛndeɛ meka sɛ mɛtumi aka anaa meboa. Na wadaroma o, ɔwɔ yere, ɔwɔ mma. Ɔsɔfoɔ no. Ɛno deɛ gye sɛ ɛyɛ ɔpanin, Nyame yɛ adom a ɛkyena no. Later. Mɛyɛ saa nhwehwɛ no bi anaa deɛ ɛbɛto dwa no biara no mɛfrɛ mo na mo number yi hɔ yi deɛ na mede ato mo anim. Na deɛ na mebusa ne sɛ, akwadaa no ɔnyaa no wɔ he? Akwadaa no deɛ ɛbɛsi nnɛ yi a me ne wo kasa yi, yɛnhu yɛnhunu baabi a ɔde akwadaa no firi, maame no Ɛyɛ ɔbaa no a ɔka ne ho, yɛn baabi a wɔdi akwadaa no firi, ɛna obiara nso mma abɔnten mmɛka sɛ ne ba ayera anaasɛ biribi a ɛte saa. Na sɛ Atwoma Mponua area hɔ ne baabi a wodu assembly man ne deɛ, obiara mmɛyɛɛ complain sɛ ebia ne ba bosome nsia ayera. Daabi, yɛntee biribi saa. Nti, as to sɛ ɔkɔtɔɔeɛ o, sɛ ɔkɔfiriiɛ o, sɛ ɔkɔwiaeɛ deɛ, kyerɛ asɛm yi aba abɔnten a akwadaa no aba abɔnten no, ɛna yɛbɛtumi ahunu sɛ sɛ akwadaa no maame na ɛkɔtɔn maa no o, sɛ ɔkɔtɔn no wɔ baabi o, apolisifoɔ na ɛbɛtumi ayɛ saa interrogation ne investigation a ahunu baabi a ɔde akwadaa bosome nsia no firi. Saa pɛpɛɛpɛ, Nyame yɛ adom a yɛde firi yɛn nyamboa akyire no, nyɛ adeɛ a asɛm wei yɛagya akyire deɛ, yɛbɛdi akyire ara na yɛahunu aseɛ nyinaa na deɛ ɛwɔ hɔ biara no yɛde aba ti gya. Eii, enti ɛnyɛ Nyankopɔn na ɛkaa unit committee member yi ɛne nipa no ɔhuuiɛ na ɔtetɛɛ no ara Picture a mahu deɛ, akwadaa tɔbrom fɛfɛfɛfɛ, nka ɔɔkɔ akɔsie no animono o. Saa pɛpɛɛpɛ. Nyame Nyame anim nokorɛ ni, committee member no deɛ wɔyɛ adwuma paa na Nyankopɔn de akokoduro bɛhyɛɛ ne mu ma ɔtumi gyinae. Sɛ na nka ɛnyɛ ɔno deɛ a, ɛne kasa bere a me ne wo kasa yi deɛ, mesɛ nka akwadaa no nka yɛsee n'anim nso. Ao Awurade Nyankopɔn, Awurade Nyankopɔn, Awurade Nyankopɔn. Oh, mm. Ɛyɛ koraa na yɛgyeɛ. Honorable Assemblyman, wiase ehu paa o. Ɛnyɛ sɛ ɔka ɔpanin. Na nsɛn saa. Na nsɛn saa yɛsu nyɛ ha yi a abesim yɛkɔhuu ɛyɛ asɔre dadaa ɛno no obi na ɛde asase no ama no na ɔde ayɛ asɔre ɔbɛgyina adeɛ adeɛ ɛyɛ project a ɔtu foundation ɔkɔhwɛ yɛ a ɛyɛ prako mua ɛna watutu na ɔde nkyene atwa ho ahyia na nneɛma ahodoɔ bi nneɛma ne nneɛma bi hyɛhyɛ ho. Wɔn frɛ no wɔ Abesim ahemfie ɔse ɔyɛ sɔfo maame o odiyifoɔ baa sɛ wei yɛ beema yi. Wɔn frɛ no ɔse ɛyɛ ne nyankomadeɛ a wayɛ a ɔde bɔ n'asɔre no ne instrument a ɛwɔ hɔ no ho ban sɛ ɛbɛyɛ akorɔmfoɔ mma mmewia. Waa hwɛ wei. Ei! Na yɛnkɔhu nso a na akwadaa bosome nsia ɔnwui. Na sɛ ɔyɛ asuo ba koraa no a, sɛ assemblyman wo ne wo kwan sɛ ɔyɛ asuo ba na ɔnwuiɛ a, wokɔsie asuo ba aniamono saa o. Na adɛn nti ɔman sɛ yɛ sɛ me yɛ yɛ yɛnyini bebree deɛ by yɛ yɛ yɛsɔre yɛ yɛhu sɛ yɛsɛ yɛakɔ akɔto obi adwene nipa no ɔyɛ special child koraa na sɛ Nyankopɔn nim deɛ nti a wabɔ no so ɛna nnɛ koraa de baabi a wiase akɔduru yi sɛ saa afoɔ no nyinaa yɛwɔ Yɛwɔ kwan yɛfa sukuu so a koraa yɛtete wɔ hɔ wɔn de ne ma wɔn saa ayi ɛ ɛ ɛ asuo ba no. Yes. Enti dɛn bɛn tumi na wogyina so anaa medical doctor bɛn na ɛka kyerɛ mo sɛ akwadaa no wawu anaasɛ biribi ɛte saa a ɛgyina so akɔ akɔyɛ saa adwuma no? Enti weinom nyinaa yɛ akwanya bi a yɛn nyinaa yɛtu yɛn ho fo sɛ asase yi so yɛmfa nkɔ baabiara, yɛnya aboterɛ. Ɔho. Sɛdeɛ Nyankopɔn pɛ sɛ ɔde wo duru biara no, sɛ woyɛ adwumaden na wobɔ mpaeɛ a, Nyankopɔn baabi a ɔpɛ sɛ ɔde ɔde wo bɛdu. Enti youth a yɛaba no ne sɛdeɛ yɛsi pepere yɛn ho wɔ abrabɔ mu no, wɔn nya aboterɛ. Wei nka nyɛ deɛ nka yɛpɛ ni, ɛnɛ yɛn nyinaa yɛgyina hɔ yi, wɔn pɛ sɛ wɔn de de akyɛw pa ne but nneɛma bi sɛ no wokɔ kɔ gyina hɔ sɛ wokɔpa kyɛw anaa wokɔ ayɛ sɛ deɛ wofa bɔne so ne ade. Dabi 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 dabi. Ɔnabɔ assembly ma wei deɛ ma obiara mɛpa kyɛw sɛ ɔhene biara bɛpa kyɛw sɛ wei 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 ɔsɔfo a yɛhunu sɛ Wokita akwadaa bosome nsia a ɔnwui na wokɔ akɔsie no wɔ bɔɔla so, sanitation officer mmaa wo kwan, doctor mma wo cause of death, akwadaa no koraa ɔnwui na ɔyɛ nsuo ba koraa. Ɛnnɛ yɛwɔ sukuu wɔ hɔ a yɛde saa imbeciles no kɔ na yɛtete wɔn mo. Ao! Ee. Asefem papapapa, asefem. Tumi kakra a binom repɛ nti o. Saa pɛpɛɛpɛ, saa pɛpɛɛpɛ. Nanso tumi, ebinom agya wɔn deɛ hɔ kɔ. So ho? Enti ɛyɛ ade a yɛn nyinaa yɛde tu yɛn ho fo sɛ nneɛma bi sei no, yɛntwe yɛn ho mfiri ho koraa, na nkwa no a Nyame de ama yɛn, ɛnkyɛ biara na nkwa no asa, na wokɔ kɔbu atɛn. So yɛkɔbu atɛn. Enti Wadaroma, sɛ akwadaa no ɔwɔ hwan nsam? Sisi adeɛ me ne wo kasa yi deɛ wɔwɔ Bibiani Government Hospital a nɛɛsefoɔ nsam na wɔwɔ a wɔhwɛ no. Okay, okay. Akwadaa no nso ho afɛ paa o. Oh, kama kama paa. Mm. Na wɔda Roma o, Chelsea foɔ deɛ nso, ɛno nso wo ne yɛn nkyɛ kakra ɛbaa ne sɛn? Ɛhɔ no, ɛhɔ no akɔyɛ vintage point bi a ɛna Robert foɔ no wɔn taa bɛtena hɔ na ɛnura no wɔn twa mu firi afa bibiani ɛfa sɛwi kwan so kɔ Samabɔy ɛne Samatex kɔbɔe nti wɔn bɛsen bɛyɛ nnondu mu hɔ kɔ ɛyɛ ne du baako mu hɔ aa. Ɛna ɔmo driver no according to driver no deɛ nnɛ me ara na me ne no anante ara me ne polisifoɔ ɛbaa nyina me ara na mede ne nam te me moto so nti deɛ ɔno ɔka ne sɛ ɔsɛ ɔhu sɛ ɛberɛ a ɔmo duru hɔ no na cars no gyinagyina hɔ na ɔmo ayi nipa no ebinom deda fam nti ɔsɛ ɔhu ya na ɔgyina ɔtwe handbrake sim na nka ɔba n'akyi ɔsɛ wei so ɔmo se ɔmo ankasa bus na ɔmo de nam deɛ na asɛe nti ɔmo kɔ han VIP bi. Nti ɛba saa. Nti ɛnyɛ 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 club ne bus ɛna na wɔn de nam. Dabi dabi ɛnyɛ club ne bus a. Sɛ ne yɛ club ne bus na kɔn mu yɛ kɔ a kɔn bɛ hu sɛ players ne ɛne na football ɛɛ players na egum. Ɛhɛn. Ebere a wɔn ani ba wɔn sɛ sɛ ɛnyɛ ɛyi na ɛyɛ players na kyerɛ sɛ saa bɔne no wɔn adi awie. Saa mmerɛ no na kyerɛ sɛ players no nyinaa sisi a wɔn atotɔ wura mu kɔ hu bi paa anɔpa yi a wɔn atwitwa. Oh. Na deɛ wɔwuiɛ no anka Dominic ɛyi Frimpong yi deɛ wohwɛ wɔn sɛ na wada kakra nti berɛ a wɔn mpinkyɛmpinkyɛ no ba saa wɔtee n'ani ɔhu sɛ ne yɔnkofoɔ nom nyinaa pie no ɔno nso ɛfa baabi no anka wakɔ ɛne sɛ ɔno ɔkɔhyia no akwanhyia wu a wɔbɔ no tuo kum no. Nti Assemblyman wo ne driver ni no di nkɔmmɔ no ɔse time a ɔhunu sɛ armed robbers no agyinagyina cars no bebree saa no ɛdeɛn na ɔyɔeɛ maa etuo no kaa Dominic no? Wɔse sɛ ɔno wɔse ɔbrɛ a ohun no wɔn hu sɛ ɛyɛ armed robbers. Okay. Na kyerɛ sɛ wɔn ni deɛ wɔn bɛyɛ bia bio ɛna bus no so nyɛ car tietie bi a wɔka sɛ wo dan ho wɔ kwan no ama no ayi. Mhm. Ɛwa. Ɛna wobɔ wɔakyi nso so anyɛ yie nti wɔn de wɔse wɔgyinae kaa kwan mu kwan nti ɛma wotumi sɛ according to ɔno ne statement ne deɛ wohwɛ ɛbɛyɛ nokorɛ sɛ wɔgyinae ampa because wɔn dwaneeɛ no na ayɛ sɛ car no si eh, kwan mfimfini nti wɔn a na efiri gɔɔ so ɛreba no Afei na meka sɛ na wɔn de wɔn adi wɔn bɔne adwane nti wohwɛ a driver bi na ɛbɛfa kaa no a wɔde kɔ n'akyi kakra na ɛno nso koraa ɛkɔ kɔhyɛ amena mu ɛmaa ne tank no ɛbɔ ma ne ne n'ayi ne diesel ne nyinaa nwini eti na wɔn nso ame ne ne nsɛm a na wɔkyerɛ mu kyerɛ me na kyerɛ sɛ wohwɛ a ɛberɛ ɛbaa saa na wɔn nyinaa bɔ hu no wɔn nyinaa sisi ewura ewura mu hɔnom a wɔn etumi baa ahyerɛsu hanom a anɔpa yi na Ɛyɛ ɛyi Gold Stars so wɔn biribi ni bɛn ha yi a wɔn mm. baasa na ɛbɛpa wɔn a wɔde wɔn ɛba breku mu. Nti na kyerɛ sɛ time a driver ni ne hu saa na ogyinaeɛ no ɛna maa players no nso ɛbɔ hu a wɔn esisi firi bus no mu. Saa pɛpɛɛpɛ. Ahan nti wɔn sisi no nyinaa na armed robbers no ɛɛtoto tuo. Ɛɛtoto tuo na wɔn toto tuo. Haa. Ao, ao, ao. Nti emu bi na ɛkɔkaa Frimpong Dominic no. Nti sɛ wohwɛ a wɔn sie saa na ɔno tam a wɔn rush saa na na wohwɛ a ɔno ɔbɔ pitiri. Sɛ ɔbɔ pitiri a ohun sɛ kaa no mu ayɛ hwee a ne yɔnkofoɔ no mu nyinaa pie no ɔno nso ɛfa kwan bi so nti baabi a wɔwura no hɔ no akɔyɛ dɔtɔ kakra. Ɛsɛ kɔ ɔkwa hɔ no ahyɛ sɛ ɛɛ anrɔbɛsfoɔ no amfa ne ho ankyɛ no a ɛma ah. ɔhyɛ ne pɛhyɛ wu yayaya. Ah. Boy, owuo no ɛya. Nsɛm asi ha no deɛ. Ɛneɛ na kyɛ sɛ players no so deɛ. Deɛ ɔbɛpirapira ne deɛ ne ho bɛdwidwi ne deɛ ɛno anadwo wei paa ɔde wo ho anu nwura mu saa deɛ wakɔbɔ bɔɔl abrɛ nte sɛɛ. Ɛno deɛ sɛ w'ani sɛ w'ani sɛ na nka wo ana nka wahu wɔn. Ao. Mm. Nti yɛsrɛ saa yɛsrɛ paa sɛ aha no barrier wɔ hanom ba na ɛna yɛwɔ police patrol a wɔn nso ɛnam a wɔn bɔ ban a na menim sɛdeɛ anworɔbafoɔ wɔ wɔn sisiɛ nti yɛsrɛ sɛ wɔfidie kɔ akyiri mpanimfoɔ nso tie wɔn mmoa yɛn sɛdeɛ ɛbɛyɛ a aha bammɔ no ɛbɛtumi agyina nna so na yɛ so yɛtumi anya yɛ somdwoeɛ kakra. Na kyerɛ sɛ hɔ no area hɔ no ankasa no ankorɔmfoɔ taa taataa mo. Ɛhɔ no deɛ wei me me koraa mebɛyɛ assembly member ɛnkyɛ biara ɛnso mebaa yɛ bɛyɛ wei ka ho a ɛbɛyɛ mprɛnum no ɛna saa bea bea no Saa particular place na na armed robbers taataataa wɔn no. Ɛhɔ ara wɔn agye hɔ abɔ so. Ti sɛ kadeɛ a nka mpanimfoɔ bɛ bɛ bɛyɛ yɛn mmoa a, sɛdeɛ nana meka sɛ police commanders baa yi, wɔn tumi de bi bi abare bi a bi bɛbɔ hɔ koraa na nka wɔn. Awerɛhoɔ a papa no di ne awerɛhoɔ a ano ɔden paa na awerɛhosɛm kɛseɛ paa ne sɛ aberanteɛ a ɔyɛ dɔ ne maame ani. Network no baabi ɛtoto si. Ɛwɔ mu a na baabi wɔ a na ate kɔ. Wɔn no baabi a network nhyɛ da nni no. Ah, sɛ ɛhɔ na wɔn pɛ. Sɛ ɛbɛyɛ a wɔn taataa mo na mo duru hɔ a wofrɛ sɛ wofrɛ police anaa wofrɛ assemblyman anaasɛ wofrɛ ne ayi agency biara na ɛmma because wɔn no wɔn yɛ very fast. Ah, saa pɛpɛɛpɛ. W'asɛm a ɔka yɛ no ara pɛpɛɛpɛ nti ɛhɔ na wɔn de ayɛ wɔn tenaeɛ a wei yɛ werɛ fi akyɛ o wɔn bɛyɛ bi akyɛ kakra a polisifoɔ yi faa da biara wei kura me ne wo kasa yi. Polisi cars ɛyi patrol cars mmienu na abɛtwa mu koraa kɔ sisi a. Nti wɔn de hɔ no ayɛ wɔn atenaeɛ. Na apart from ɛyɛ Chelsea football club members no a wɔn taataa wɔn no, other passengers no wɔn nyaa sika ne mobile phones agye firi wɔn nsam anaa? Oh, ɛno deɛ sɛ anadwo no ara na wɔn gyegye wɔn nneɛma a wɔn deɛ ɛɛ ankɔyɛ sɛ ɛhɔ no ewuo bi si anaasɛ wɔn obi pira nti ama wɔn de agya. Ɛba sɛ sɛ yɛgye w'agyapade na woanya wo nkwa a, sɛ wokɔɔ baabi. Yee, Awurade. Na kyerɛ sɛ, ɛfiri n'ano bɛpem nne deɛ, Honourable Assemblyman, deɛ wate wɔ abatoɔ mpɛsoa so ne Atwema Mponua hɔ deɛ, ɛnyɛ asɛm ketewa koraa o. Ɛnyɛ asɛm dɛ, ɛnyɛ asɛm dɛ koraa. Wei deɛ Nyankopɔn paa na mebɔ mpaeɛ sɛ Yimanfoɔ ne asɔfoɔ nyinaa mmɔ mpaeɛ na saa mmusuo wei mfiri me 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 electoral area ha koraa na agya yɛn nyinaa yɛnyɛ asomdwie. Na ɛne ɛne region no mu nyinaa. Ɛne Ghana nyinaa na yɛnyɛ yɛn asomdwie. Honourable Otumfoɔ Nyankopɔn Nkɔmhyɛni Kronkron Muhammad ɔmma wo ɛyɛ nimdeɛ ɛne nyansa ne akokoduro na ɔmma wo nsɛm nnuru mpanimfoɔ anim wai. Me da wase pii sɛ wo so wama me saa akwanya wei ne ɛberɛ bebrebe wei na me so matumi akasa. Nyankopɔn nhyira mo na mo so mo dwumadie ɛne mo radio station ɛnkɔ akyirikyiri na ɛnyɛ mfasoɔ ma yɛn nyinaa. Amen. Meda ase Honourable. Me so meda ase pii. Hmm. Abusua. Kɔ Facebook na hwɛ Dominic Frimpong. Wɔn se ofiri Asimfosu na kyerɛ sɛ Central Region. Records koraa kyerɛ sɛ odi kan bɛbɔɔ Aduana Football Club ɛna wɔn de no maa ɛyɛ team yi a ɛnɛ yi wɔn kɔbɔɔ bɔɔlo a saa akwanhyia no akɔ akɔsie ama wɔahu no. Na n'abusuafoɔ ne n'abusuafie nie. Kɔ Facebook na hwɛ bi. Yɛ Awurade mekɔpɛ biribi abɛdi ɛne mebɛyɛ dɛn na ɛnam eh? Mekɔpɛ biribi abɛdi ɛne mebɛyɛ dɛn ɛna ɛnam. Ma mehwɛ sɛ menya sounds ne kakra anaa sound ne kakra ma watie bi a. Nti around bɛyɛ 10 o'clock na so bɛbɔ maame no amaneɛ ne ba panyin Frimpong so time ansa na abusuafoɔ ɛtumi ɛbɔ aberanteɛ a yɛfrɛ no Frimpong maame amaneɛ maame no so yɛ wɔ ha awerɛhoɔ a papa no di no yɛ awerɛhoɔ a ano ɔden paa na awerɛhosɛm kɛseɛ paa ne sɛ aberanteɛ a yɛfrɛ no ne maame ɛni asɛdan ne maame no wɔ nearby bi ɛwɔ ase maame nti around bɛyɛ 10 o'clock na so bɛbɔ maame no amaneɛ ne ba panyin Frimpong so time ansa na abusuafoɔ ɛtumi ɛbɔ aberanteɛ a yɛfrɛ no Frimpong maame amaneɛ maame no so yɛ wɔ ha awerɛhoɔ a papa no di no yɛ awerɛhoɔ a ano ɔden paa na awerɛhosɛm kɛseɛ paa ne sɛ aberanteɛ a yɛfrɛ no ne maame ɛni asɛdan ne maame no wɔ nearby bi ɛwɔ ase maame nti around bɛyɛ 10 o'clock na so bɛbɔ maame no amaneɛ ne ba panyin Frimpong so time ansa na abusuafoɔ ɛtumi ɛbɔ. Aberanteɛ a yɛfrɛ no Frimpong, maame amaneɛ, maame no nso wowɔ ha. Network no nyɛ nti anɔpa nkɔmɔ a ɛyɛ supɔsfoɔ no ne reporter baako di yɛ nti. Papa no di. Nti nsɛm akɛseɛ mmienu wei nyinaa si wɔ Ashanti Region. Ɔsɔfoɔ no nso a wɔn akɔ akɔkye no wɔ Atwema Mponua wɔ ɛyɛ Kofoɔ camp no, ɛno nso saa area no a akwanhyia no siiɛ no, saa nkuro no ara mu baako wɔ Atwema Mponua ɛna ɔno nso akwadaa bosome nsia ɔrekɔ akɔsie no wɔ bɔɔla so. Na videos no yi wei firi so na afei menkɔ ɛyɛ ɔsɔfo no so, ɛna ne deɛ ne ehu. Otumfoɔ Nyankopɔn fa ɛyɛ Frimpong ne kra nsi yie. Deɛ ɛsɛ ba ɛna aba no. Abusua kɔ Facebook na afei hwɛ ɛyɛ ɔsɔfo no a hwɛ Pikas ne Sophie ne nneɛma nka ɔde ɛkɔ akɔsie akwadaa no. Asɛm wei Yɛbɛdi akyire ara ma yɛahunu. Sɛ da biara meka kyerɛ mo sɛ, sɛ wokɔ hospital na sɛ wo yere wo na wɔn ka kyerɛ sɛ akwadaa no awu a, gye wo funu. Ebi sii wɔ wɔn fie, sɛ wohui. Naano baako san nso sii, sɛ wohui, sɛ akwadaa wu a ɛsɛ yɛkɔ akɔsie noɔ no, adeɛ kyeeɛ na ɔda bɔɔla so wɔ wɔn fie. Ɛno ho nsɛm no yɛanni akyire anka wɔn yɛeɛ ara na biribi nti wɔn ahunahuna. Na yɛmmisa sɛ ɔsɔfo ɛyɛ apostle akwadaa bosome nsia no ɔnyaa no wɛn? Anaa ne maame ɛna ɛtɔn no maa ɔsɔfo no? Ne papa ɛna ɛtɔn no maa ɔsɔfo no? Na nsɛ wobɛkaeɛ a yɛyɛ story bi wɔ ha sei sɛ obi akɔ akɔwo wɔ traditional birth attendant hɔ, akwadaa no awu, ɔpapa se fa m'adeɛ ma me, ɔno ɔbɛkɔ akɔsie no. Afei wɔn hwɛɛ bɔɔla so a akwadaa no nsa ne akwadaa no ntɔhwɛ nyinaa no, ɔpapa no atwitwa ne nyinaa sɛ ɔde yɛ ɛdeɛn o, ɔde yɛ ɛdeɛn o, ɛno nso ho asɛm no, last week or two ɛna ɛka ho asɛm. Ɛno ɛne sɛ naawɔtwe mmienu, naawɔtwe mmiɛnsa ne nna a, ɔsɔfo nso yɛakɔ akɔhu no a ɔkita akwadaa bosome nsia. Akwadaa bosome nsia deɛ na kyerɛ sɛ ɔnom nofoɔ mpo. Ɔnyini nnuru baabi a nti ɛkyerɛ sɛ ɔmaame wɔ hɔ. Sɛ ɔmaame nni hɔ nso deɛ a, ɛnneɛ na baabi a ɔsɔfo no nyaa akwadaa bosome nsia a ɔntwaa nofoɔ no, ɛsɛ sɛ ɔsɔfo no kyerɛ mu kyerɛ apolisifoɔ. Ɔkyerɛ mu kyerɛ apolisifoɔ sɛ ɔnyaa no wɔ hospital, sɛ ɔkɔwia no wɔ hospital, sɛ maame no na ɛde no maa no, sɛ maame no na ɛtɔn no maa no, sɛ na ɔse ɔyɛ yarefoɔ nti ɔnkɔ nkɔsie no, anaasɛ deɛ. no, ɛsɛ sɛ yɛhwɛ mu. Na Joe, ma me tapes no bi na afei yɛntie nsɛm a ɛkɔɔ so wɔ area hɔ na me ne Mallam.